National Commission on Culture and penny for and our penny for fra one more our obeda or mano ewaha openyi Opemsuo TV suni mema wakwaba afinsha panso I think come to Yemenia. na wapomba kwade Adum. bacho udin. The friend me Wakefield Akwaku. Me acting executive director, Emma National Commission on Culture. All right. Yenhwe na ye ukude dikan ewo menhia na ye ho wani mo ha yi ede na de oba ha. Ye di brand mami afia abesinko. Nanka o se me bechia otumfo. Esan se me ba behwe as amamre so e wa santimema. Sebi se mamba otumfo anima mentimi ntu me nan baako. Ye twen ya last year yantimi anya opportunity say ye beba bechia nana. Enti ene I the first I die no we took advantage say ye ba abechia nana. Na yasre nana nhra na nana mboayen esan say ye ka amamre e wo Ghana na anka asante amamre e wo soro pa nka entity ye ka say ye ko amamre fia na edom na efi nkran nya ma no ne nko a na bono ba ha na ne wo hwe amamre fia se de gyina ho na emfata ense enti maba no me di ni wura de mabema no report na ma stress on share me so that me management me team ye be ne kama said the fata na asante man amamra fie engine ntuma pa enfra. Generally ye ka culture o hwe Ghana ha say etisen ne current state etisen. Akoye say National Commission on Culture the bra was say ye sum e wo Ghana ha Ghana man na ye nye enti obi asori a o see your be cultural yen kasa yen objective to preserve and promote the culture ye bomodin ye no na obi asori a na akoye de ope say no o say ye gyina ho ye na so obi apese o ye bribia cultural a obefa yen so a na ya guide no enye say yen kasa emanenye there bi bra na yen guide you na yen nyaa yen na yen kama say Ghana ye team bribia ko social media enti ya amamre pa ye friend amamre yensia obia fa social media no hwe so o se oni mamamre enye sa na eti enti yen ye pese ye si ni yie na enye yie ma yen Aba no say woni nananom na ebe ye adwuma den na obesre afiri omo ho Ghana mam ha hemfo ewa ahemfo ayewo ha no me sire won se wona nka ho a yenti menye adwuma no eya won mo so won mo frɛyen won mo hu bribia na se won mo ti bribia won mo frɛyen na won mo ti ho mayen na dia wo se ye ya ye ne yie me yen praise no every now and then you ever be born ahemfo amane you be ma one progress report na won na hu dia ekoso another thing they say nyama bebre wo ho a ahemfo so ye won se ahemfo any ahemdie no e kan yen culture ho na se ahemfo an recognize yen say yen na institution responsible for culture e wo kroma na ebe ha yen kakra enti yesre won me fa kwanya we so na masre won say ahemfo yi mo ya na ye behwe amamu enti me mboa yen na yen so yen mboa adwumade ne na yen nya ne kama me da se udin Me de Peter Kofi Mafo. Me na me regional director at the Kumasi Cultural Centre. oh okay Mr. Manfo yenhwe afi bibi wo ho ma yen elfa mudwumadie mu ana Yo, yɛda ase yɛdwumadie no yɛn nyinaa yɛnim Asantemam Cultural Centre ɛyɛ baabi a yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ afoforɔ ba ɛbɛhwɛ bi mbɛsua na afei mu no nyame adom Kumasi Cultural Centre yɛwura Asantehene ɛde ma aban sɛ ɔnhwɛ so no Cultural Centre ɛnya 75 years mfie aduoson num nti no afei mu no yɛbɛhyɛ fa kɛseɛ October nanso yɛbɛyɛ programs bebree a Asante history no yɛbɛka abakɔsɛm no ɛwɔ drama mu nti yɛbɛyɛ more of drama na nkurɔfoɔ abɛhwɛ Asante history no nti no program bebree hɔ a yɛbɛyɛ afei mu sɛ yɛnya 75 years. Enti sa no ntino den na wo sre every all stakeholders or efa anniversary kesre dem onimu All stakeholders yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ sɛ ɛgyaa no saa
ɛmboa na yɛbɛbɔ ɔmo nyinaa ɔmo na sɛ ɔmbɛboa yɛn ɛfiri sɛ dwumadie bi sei no ɛyɛ sika ɛna yɛde yɛ na yɛba bɛbɔ ɔmo promo a ɔmo mboa ne yɛn nyinaa yɛnyɛ ɛmfa ɛnsɔpɔto kɔtɔkɔhene n'adwuma pa a ɔyɛ ɛfiri sɛ culture center ɛyɛ ne dea na yɛn nyinaa yɛmboa yɛn na yɛntumi ɛnhyɛ fan so. Finally, yɛhwɛ Kumasi Cultural Centre na ahoɔden te sɛn ne nyina so te sɛn mo dwumadie mu te sɛn. Kumasi Cultural Centre yɛ dwumadie mu no sɛ yɛbɔ yɛ amammerɛ ne yɛ amanneɛ ho ban no yɛn nyinaa nim sɛ institution a ɛnya 75 years no na yɛhu sɛ structures ne nneɛma bi a ɛwɔ hɔnom no 75 years na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ ayɛ mmerɛ nti renovations ɛna ada new infrastructures a ɛyɛ sɛ ɛtumi ba mu no yɛtumi ɛyɛ nti ɛna ɛbɛsa ama yɛabɔ afoforɔ apom sɛ ɔmbɛba na ɔmabɛboa yɛn ɛfiri sɛ 75 years deɛ example sɛ like cables a yɛde yɛ nneɛma bi koraa bɛsi saa mmere no expire dedaada ɛne nneɛma bi a ɛnkɔ yie but ne nyinaa mu no yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ the culture of maintenance ne others no yɛn nso yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden na yɛayɛ. Generally, patronage te sɛn. Patronage no nso no ɛkɔ so but as a tourism a yɛka ho asɛm no nyinaa no ɛyɛ na ɛsɛ yɛbɔ ho dawuro ɛna mediafoɔ nso yɛbɛda mo ase ɛsiane sɛ akwanya bebree a mode ma a yɛkasa no ɛma afoforɔ nso ɛhu deɛ ɛwɔ cultural center schools no ɛɛba ɛna deɛ ɛdɛ no ɛfɛ anaasɛ ɛyɛ wɔ mu no ne sɛ mmɔfra no ɛberɛ a ɔmoba ɛbɛsua ɛhwɛ amammerɛ na ɔmo ani gye ho nti ɔmo nyi no na ɔmo pɛ na ɔmo ma nso ba a ɔmo ɛde akyerɛ ɔmo nti no schools no so ba yɛbɛda schools a ɛba ne GS nyinaa sɛ ɛberɛ nyinaa cultural center ba hɔ nom a ɔmo ɛba ɔmo n'ase ɔmo gyae schoolfoɔ no ma yɛn sɛ ɔmo nso ntumi mbra na dwumadie bi ɛfa yɛ amammerɛ ne amanneɛ ho no ɔmo de ɔmo ho hyɛ mu. Atwɛ odin no bi. Medin de Peter Kofi Maafo. Yɛda mo ase so.